ya busa fo sere me se mo bono samre me nsa nana Asokore Mamponghene nana bacha Asante bra ye ka ohene a nana ye hene pa miwura piao akwada da ma ene yakwasi de menuze fia de munyina mo dia na mo ba ha e wode Adeekese de mo ba ha ene edi anti na ya bodwai so Akan dada ene ade tosu na no ye ready ade mfie aduonu mienu eni enkenne ene nke Adaekese pa sa ayini na to ene so yare ya benti etimi amana basa na so ye dan ya ene o se ba ne bebe hia na yemi ewura tirinkwa na ne ka se ada amane be na wade mu wada wona no mpebi atie o amane wade mu de tete a ye da ye yesi wo se de som ye nananom ye mom bibia di ya mom nsanom ne kromfo nso ya bo mom nya enamono awie bi tete wono ne nam nyina na akwakoye ye ho ze na frigi no na dakru bi wo ho a na ya de na akundwan na fe ofie bia mu bia nya kakra e dia fana ni bia nana Asokore Mamponghene ne ka se nana bacha Asante branie mi ro ada wo ma ohia di mfie aduoson baako ana otana ba anwa so ba anwa e baako pe ene o manhia hai ota mfie aduonu mienu ni ana na fidie a kasa so open so radio di afe ni mensa nyina ka bo mu miwura se na abese Asanteman ne yewura wa e kire wo se wo hene akonwa no oba so oba bedi obedi ni nya nananum nyina ne duru mfie aduonu mienu dabi nananum bi okra de dia na no mafu sa we de wo baaye no wo sinkete so obema Asanteman akoso wafa nyema nyina abonobo a wo yenlie adesua ahunidie yarehwe ni nyina wo ye enkankan koda kra na wo munimde na so mo busua ni bia de obokosu ni nyina wo jeto no so ankora ni nyina e do watimi akosu ene bia ye lawyers e bia ye doctors e bia engineers ebebo Asanteman yewura ye sai pampa so ka se obeja Asanteman asi ho no apeja Asanteman amfie aduonu mienu mi ro wo hwe a o kan wa ye pe abroso yeni a yeni nampa no de ye hu se abroso na nka nyese ni yesusu no kra efie ha wo ma ya kere wo fie ase no wo mu nim se emfuturo nko ana na wo fie ka ba ye mpaboa o hye na ofiri ase ko fie a so wuro se na de ba ye sa na tie asane ene so metumi ase sampa boy aba ha be na wotwe ye nka so ni nyina ye ne sanu aduma bia enka first no beba na simpie ya e wo bodwawe ha na nka aboranfo guso efise ne ento fence won fa ene ye defense wa fa ho e de gate ato ano obi a owuram bia yi ni no so owura post phone so oboayen ema aha aye secure nana Asokore Mamponghene ne ati ne kan miwura wada wo ma yense owura fa na wura mu ya be se adura wo ne no watwe nkomo dasia mu ohene pia o you are mama medical bi bia kire mo se NYANSAPO boja ku ayeduru hayi manhia hayi pane kura tofo mo me fan kama mu di bibi 20 mi ama ha tena fie yare ni nti maji bibia wa ha ma boka kire sumi twi bibia de abra ofie sabre meni nana dawu ene gina ha miwura pia o akra wada wo ma udini mi bo abia na manu akopa wa abodi ni nyina kire be no matiefo nana kofi frimpon bebio nana kofi frimpon abebio ni ato nana dawu ena me kasai miwura wada wo ma fie de oba ha da na de na do ba ha wada roma wanka so ni tua se ene de yade sanso ye yewura ni mfishia aduonu mi no betena ababanya so ena ni mfie aduoson ba konso ese wo se dana no abremponfo ye enchikafo nyina ba ne ebema yewura ade toche ne ma ni trinkwa ne ma ni munu yo se Asanteman yewura waye bi de waye doso ndo se ba ohini sai pampa so wada o mana wo ho ense wan yewura kan ye wo he ne yi a mfie aduonu mienu no watime di mudwuma abro so bebre se oboa se o kan so oboma Asanteman akonanim o de ne kura ne mese ne ba kira Asanteman o de ampa so ne kura so ye adwuma mese ne so ye adwuma mese ne zan mpuntuo suku sem kura na no ye hia wa ha ne mfia aduonu mienu wo ka o se na no ntimi nkyirima ne kura so ye ka se ye ka bagyensam ka se na nsai mo ma me ye ayibi e ma ne ba bonten ye hweda bon ye hwe ne ma ko so abaya ba ko bi ameka
nso yewura Asantehene tikese so da sa wotimi kama bibia ye boko enti na ba manhia yetimi di peace bell dana meka asum bio don wiase nyina no manhia nesi kese yewura wo asum yewura Asantehene wa ma Asanteman ene apagya abroso atre akona nim Bilo adaoma ene bojumade nya to fana etiefo etio ene jumadi Asantehene na dawroma ohye na no mabrem pofo na Mamponghene ene yani nkunya sofo nyina eba nyina se bema yewura tirimpa ebe man Adaekese ebe boa na ma de na wodi apagya na akona so nti ne bae Dura piao Adama odini nyina bio Nana Kofi Frimpong Abibirem Asante Dawuhene Nana Kofi Frimpong Abibirem Asante Dawuhene nene kasa ne miru awtrasia mesaba na so piao bro Nana wadarumo die di kan obobo odin ni baby a odi hene Efremi Nana Ntwi Akon the second mifiri homa bene ase a eben sewia Nana wadarumo ene wo hwe ade ya yedi yewura obafuru abanwa efi aduonu mienu na odomakwade ne ba asase so ni fi aduoso ba akun se na usi hu no efe na me de kakra meka ne se yenum a yeka eche na esi esuaso ma abapa firimu ma Asanteman ye mane ye nchirima enso nya ho mfaso na se ne be ya amane ne amamre enyira eno nam de hia metitiro wadarumo na waba asem so pa ya na wo hwe enjirima ya be ya ye mpa amamre ne amane ye mpese ye besua embenifo so mo na mka wo so refuru promotion aba ya we da wadwa baase enti ekwa ba na ye befa so a ye enjirima ya be betimi esua amamre ne amane me papa say efia didi bruni mu no onware ase saa na tie sabi panyini wo fia eye panyini wo fia wo kire nkwala de sese wo mu ye sakoda bi wo pia bontina ne ye ne su no emo bitimi kasa akoda wo frifie eno na me ka dia hye mpanimfo ani ahemfo nkranse sani amane ne amamre kire no omu nkyere ye ma ene ye nananom ne ye wo fasenom ama eso abamfaso e de ama Asanteman ene Ghanaman ahini anyina ne Asanteman anti se Nana wadarumo obi hwe NYANSAPO TV a aka che yewura titiru pa ne se asida na edi nkan ye de ma no ne etoso mienu ne se mesre no na wahye ne mpanimfo kutupa amomu sumatimi a kire skenka ne suku ahuru mu a yesu anyansa nyina no e wo se ye kire bronisi culture anso wo school mu ama nkwala na eko school no so asua so me kwa madwemu anka se de ko bronisi curriculum ye de koso ema wo mutimi nya lessons on culture na no ne beboa Asanteman na boa Ghanaman Nana ya da se ebru busuafo ye ma obi bia ayemo wi bia kwa ba ani eba NYANSAPO so se wo hwe na adwumadi akwasida ye kofa ba ye ye opim so yewura wote brawi ni krawi so Asanteman wura wo fura ba nwa efie aduonu mienu ni na odomakwade ne ba asase so ni fie aduoso ba ko obedi a na wo behwe de ko so o manhia ahemfie a na ekire sa Asanteman ye wade oye Asanteman jese amamre ne amane de wuntimi san ye ho bibia de na kwa so pepepe ama na bibia akoso yewura betena ase eye ne maame na na amakwadu ya adom Asante hima a odo so betena ase kire se bibia de na kwa so kama ama hu se Asanteman ye wade oye enti yesero bibia me de afutu amede ma yenuanum kirima mo ban se yensu amamre ne amane na yemfa mo ye bra de se yesu amamre ne amane e be ma Asanteman ya boye wura ma Asanteman atumpon na ye krabehwe saa na yesre yewura no mahemfo so se de yewura ye no obi ahwe no wonsu yewura no mo ama Asanteman entumpon na nkonkan se de Asanteman gusu etumpon konkan na ebe krabehwe no obi amoa na Asanteman entumpon na nye krabehwe me amidi dwuma de ehu cha me midi ane na wusu tia me NYANSAPO so abre bia kwase da bia bo nwumre nonsia ekwa hia mo NYANSAPO so na yemfa Asante amamre ne amane emre o me do bibia ase